komfo Anokye wu ye no ya ante se ne busuani bi afiri awukugwa ebe ehwe ne da de di kan no edi adanse de komfo Anokye omfra awukugwa odi siempo wu a se e ko hwe no busia ofiri mu no e ka komfo Anokye o mantini nka biem no nomnum so wa Asante mem no ka ombeba abepele kira kwai ti na meka se bodam ni mpo omo hwehwe de pa o de ka ball no e ma ne to adaka sie no onu mpo asabi na dwene anya dwuma ne ko ba se obi o ye tinni ni ne ho so won fa so ma adasaman bo ye nim se komfo Anokye kura se o be wale wo te no oba wo wati bida uko sofo awie ya wo kan komfo Anokye unim se komfo Anokye wo wo unim da onte da esra wa udi ule mu a no odi ule mu ne sai abosom sem ne wo asem ne de nya wo lie enti misra sofo awia di ule u preach ye de ya wo timi ka se ka me ye se nyankopon bo wi ase kura na aka ho obi kura se wo se no wo firi komfo Anokye enya bia no e bible ne kuta omu no ana e ba ka se pa o be di ule na komfo Anokye lie de ye ne aye lie ahefo ya mamu nyina kwaba ahai na Kesse TV ene yesi nkonwa na ensem bebre na Kesse TV so ene yakofa komfo Anokye ho asema ba di pefe se komfo Anokye fraguna yedi ka kan se ofura wukugwa na se onim bibia fa komfo Anokye ho a freye ya number gu screen na se na yemra wakache na de ope no onso kam yentie ene nanano a enam no so a sansem we nyina epegyaba no mene na sinkonwa wo komfo Anokye ho ede be ene ye be kan ya keka mra duru no ono so ebe kire na adwene ho osofo akose awu ade abase komfo Anokye kra wo fraguna na emom ofura wukugwa ebinom so no oyi ofiri ebinom sei so agonafo kire busua ofiri mu ne maame owo no ne papa ne nua no maam ne ka no ho de enti okopie mu awukugwa ne nyina wo mu kire ohina wo bedi ya na otoso nan maakom yensa na edi nanim wo mu akire wo wu ye no na wo fa ase sia ni mu bedi na de wo mu akire enso sabri ya ensem no gusu a ye bekwa gona bio ye firi ho a esan se pese ye hunu the bottom line ma wa wo twe na wotie ubehunu adwuma pa ye die enti no ye bekwa wukugwa na hoso akopene ye wo ho na ye keka ne nyina bomu a afi obia akola ye wo no ebenya Abakosem no e de ato san se ye se pa ebehunu enti ne ye kekere boa asa ya ampene ntem tine akoye nsem bebre me dame ho abasisi ya me ba na betenente ho won semi enso emu ahefo ya mamu nyina akwa ba bio sene mdi ka ma munya nente ye no ene ya tenase e wona Kesse TV so na ono so ne nam asamri medical ma munya nente ye se Abakosem afa komfo Anokye ho ya ba na wie enya nsipo ti awie ya ba betenase ye betenen ono so betenente ho de wahunu de wate ene ba bia ye duro no ansa na yakwagona san akwa wukugwa nana awie ye mo akwa ba ya ni ohene ba enam so samre de hwehwemu bi ya be na wie ye efa komfo Anokye so fragona so fra wukugwa hwehwemu a wa me yaye akoduru ba bia yakonya komfo Anokye ne din ne maame ne papa ne nua na oka no ho ne nananom ne nua no mo kom ya ansa na ebeduru no so de ne kopie wukugwa di wasan ba ya obeyeye obedi wo hene wo kra ye so kopo owu aduraba na wo fa ase kosi twini mu ma wo ye ene ne keka ka ho bebre bepem sabre ya nipa bi gi ho akyenye ama osofo akosi awu akora ababonten de aba betudwa se da bi komfo Anokye no omfiri agona na emum no ofura wukugwa benum kra ase no oyi ofiri wadaroma wakom akye wunim Abakosem ena wate Abakosem ena wonkwala woni ye adwuma na se wunuanum kuma woni ye adwuma de ya hwehwe mu abeduro bepem saa mne se na wo ka wo ho adeshema de ka mamu nyina ha osomfo ma de nyina na wo ya de Kesse kronkron ta no komfo ni de ka mema opemso adetochen miwura mo adetochen o Asante ehemfo ibiase mamu hemfo mpanimfo mamu nyina adetochen ena ya kwaside yasa trans biem na de kai me de nyame da obi ase sema bo yechi dom me de so ti ase enso so na mata no ye Kesse aboa ne ntakra ena ma aboa ne ye Kesse anoma no ho be ye fa ne firi ntakra papa bi egu no ho na sabia mu sabia nya ado aboa ne nya ho de didi so no to aduasa ne nyina gina mo tumi no ma ho odren ene ma setena pa ene mpa ebo papa ene chi dom ma mo boye ena ama na Kesse TV ene opa Abakosem Tete sem adoman kuma sem Sumsum Ahintasem ene sabe
ade e bo nipa setremu a unya ne ba bia gisra na Kesse TV de de kai das dem otwedi ampo kwa me ja obo so bo asase tutu bo su nyame obo nsu obo ahia bo ahum bo aham bo anonom bo anom ena akwasi de me da me nua Mandela ene me nua wuli enso so me kamla me engineer nyina ase o mada woroma na sebe ene na Kesse TV so epeja eduru ba bie sebe mu sebe nya adua ba ko entime nya kwaye ye fa aseda ma onyankopon so ahwefo mu amobua de odi wei me da me nhira obi anya obi akoma so ade ma no na Okomfo Anokye hwehwe mu no ye de nyina faako ye sua de se na Kesse TV da bia ka Abakosem adomanko asema mamle ni amane no ye kyerɛkyerɛ no Okomfo Anokye enche bia ye bekwa ukugwa na yakwa kohwe de oho bia na sebe osewase enchekyeremu ne wo mu na wutie owo de so a wo so tie nkwa de wontimi nyina faako emu aten efisɛ mpanimfo so kɔto sɛ nipa mienu ko a bezasa na ano yɛ dai enkasa na yɛ dai ebi ano mo ntɔkwa dada ɛhɔ so wo kɔto sɛ nipa mienu ko a me nua na ano yɛ dai enkasa na yɛ dai efisɛ ebi ano mo ntɔkwa dada na Okomfo Anokye asɛm a yɛ ka no me fa ba bia hwehwe maso ene nsɛm a mo ka me ne hwefo ne binum ne wo nkyerɛ nsɛm mo keka ne akwasi awia ɛyɛ keka ne ne nya adwen ba kokora adwen a me ne nya ne sɛ bi ya anya bia akora ne yenim hwe akora no aduane emu ahye no yenim sɛ abere nya dokunu mpo aduane bia emu ahye no mpo no yenim sɛ aduane na yɛ de abene yenim aduane abene wo enso aduane ne ehun sɛ mo hye tutu ofirim obekwala aduane no to ayɛ de abene yenim sɛ ayɛ de ne abene yen hwɛ sabia mu asɛm na si ya ɛkɔ court judge no onyina hɔ police ni no onyina hɔ yekre omu a ɛwɔ asɛm no mu bia wɔ aban mu a ebu asɛm na judge na wɔte enka ne yenka ne judge yen panimfo efa ne PM ezi PM a odi asɛm no temuafo no PM saa ne panimfo ka no PM odi asɛm no onyina hɔ nanso asɛm no bi na otwa ɛde ya dansie ensɛm a ɛkɔ no ɛno na ɔde twɛ so de gyina wano asɛm ɛne nsɛm osisi yɛ ne ɔno asa de nadwene bi tsa de ɛdɛ ato wɔte bi film no ɔka bi abom na ha yɛ de ne kɔ yɛ se ne kɔ wie se ne kɔ yɛ se to de we fa na de kɔ fa mu asɛm ne forby ɛne ne ti ne nan na sɛ say na asɛm tie na judgment ɔde ɛdɛ ɔde aba judge no oni hɔ yɛn komo Okomfo Anokye yɛ se no ofra wukugwa ɛna ɔba Asante memu ɛna tani akwasi awuah ɛka no ne ebinom so keka no okay saa ne bere atwa mu ne yɛ so ne yɛ gidi saa yɛ hwa de Okomfo Anokye wu ye bere totie ni o etie ne ya ahwefo so ohwe ne yie me wɔ fa bi owusu ɔka anwaka ɔde anwaka no ɛkɔbɔ bodam ni wɔ kronom ɛma ne akronom ha ya yɛ ne akronom afrantwe ha ya ɛma bodam ni wu bodam ni wu ye no na busuafo twa esi aboso twantuma so bo mu ɛbai enemy wɔ fa ndi be si mu police station court sɛm ewi atire no yɛ mo hyɛ me wɔ fa no ma ne kɔtɔ adaka esi e bodani no to sɛbe na ho fade nyina ɛde sie no ɔnso yɛ mo de hye ɛyɛ na yie bodam ni a bodam total onyɛ sɛ bia bodam ni sɛ bodam ni obi wɔ hɔ a sɛ na dwene me ha no ha ne ko bodam ni krɔgyen ya sɛbe odi kakafunu fufufunu ya ka fufufunu anya de ofu ade ache so ebi mbobɔ no sɛbe fufu a yakɔto gu bɔɔla so ɔno mo ɛka bodam ni pa mo bodam ni o bodam ni pure enso nam sɛ enipa ho hianti na wɔyɛ nipa no abodam kura ne nipa mu no omfiri nipa mu enipa nti bia mu na ensakraya dai aba ne mu ye hyɛ no ma ne kowi Okomfo Anokye wu ye no ya ante sɛ ne busuani bi efiri awukugwa ebe ehwe ne da dedi kan no edi adanse de Okomfo Anokye omfira awukugwa de tosu bia mu Okomfo Anokye sɛ ofira awukugwa ebesi nne ya me no de kasai yentimi nyaase Okomfo Anokye sabia mu sabia nyaado ne maame di sei ne papa di sei we sei di sei ne nuanom bi nie ye tosu mie no efiri sɛ sabia mu sabia nyaado odi hye mpo wu a si e ko hwe no ya
e ko hwe na kira kwaye anya bia akwa no se busia ofiri mu no e ka komfo no che man tiri nka biem no no mnim so wa Asante mem no ka ombeba abepe na kira kwaye tina meka se bodam ni mpo omo hwehwe de pa o de ka ball no e ma na to adaka sie no onu mpo asabe na dwene anya dwuma na ko ba se obi o yetin ni ya asabe ne ho so won fa so ma adasaman ya anti kutami anti jame ya hwa de ena no obi kan asem bi se an edi a ye fe no chi eye ewukugwadin tieni yo sa asem o kan no enhwemu ne mi ankasa me personal experience me timani mu adehyeman ba ye sua de a me kasa yi enya no kre efita chi wote chi ye ewukugwadin a me bi sa o se Asante memu ha ye oboache na boache so ewukugwadin kwache so ho ye kwache ewukugwadin ye wo krokro esafe ne jaache eno so sa de jache ya yi kofi mesi ni a oye madwuma yi ye fe no kofi fiache eno so chi ne atwato enti enya bia na sa ache no so ewukugwa we nyina so kire se enya no kire se chikasa eye ewukugwadin adeshema ma mu yentie ne yo mu yentie ne ye yenkomu biemu Okomfo Anokye enam na Kesse TV hwehwe mu a yekope Okomfo Anokye na Abakosem a eye kronkron a eye adehye kyese woye asenni no ya asen dehye ema sebe Okomfo Anokye na Abakosem ne bibia kire ya besi ye no wo kire Okomfo Anokye ne maame dini obo ne papa dini oye dehye enti no obekire enipa ne dia konwa obeto so e ma akoma enan a de ofiri wo so obedi na de edaso ho ne wo faase emma ne yira obewale no omo kire ne din ne mba obewo no omo kire sa Anokye no aso eye agona ahindin kase a na Anokye no so eye fridge mu kra so de Anokye no kra no so sabra na Anokye enya ensa meye ya Okomfo Anokye mae ema Okomfo Anokye mae no de wo edi Anokye no so bi za ye e wa agona dada e wo sa atiefo mu tie ni yo asene de hye no am ye de eye hwehwemu ne ye tambia se de munim ne yesua de eti wei enche bia me hyemobo ye be ko awukugwa na yakope fia na yeso ofiri mu no na yakofa wo so ayaba nam ansa yakani nyina abom na yasone so na yayim na muaye papa ye benya ye betimi de aye enkwaye ama enkwa na ye enkwaye piapia ama ye di no ye nyina so yafamu aba na musa asem bi wa ha sani aye ken Okomfo Anokye sani abusuafo ehwe no so mu anhwehwe no enne ye Anokye no edina hodo ene ne ma bebere e wagona ye Okomfo Anokye senior high school ye Okomfo Anokye rural bank a whole lot of things e wo ho ntia wukugwa no Okomfo Anokye a wo din sei free ho no wo wu ye ne bepem ne no edi be na wo ha omode kai no a esaye gina ye kire se no free ho na mpo se be si empanimfo de samampa ene etu na be ena samampa na ebu ne de gu nsa wati ase ye hwa de ye Okomfo Anokye no ye Okomfo ena oba agona obedi akonwa wo adesema manye enye na Kesse TV a obi anim se Okomfo Anokye kra se obedi akonwa wa agona wo be ye ohene na me be kom ye edi be sine me nananom ene me nsamanfo adaye aye some mani suade hu na mehunu no ye Asante memu ha no ye wa akonwa bi wo ho a obedi a ene ye akom akonwa edanchen e wo ho sasa akonwa na danchen a obi anu a wo ye Okomfo a osakodi akonwa na chesa no me ahunu se na chesa oye dehye dada oye dehye ti na obedi agona akonwa Okomfo bia na atiefo mu ntie o me obi ye Okomfo no o se me sakodi akonwa me this time no onti bi da me obi keka me njiri ntum fi se tienie ye ni akonwa mienu akonwa ye ni mienu wo ye Okomfo a wo di akonwa dada wo ye ohene wo Okomfo no wo na wo kom kroti krono mu Sumsum ni krono mu nkan kro nyina wo Okomfo no ene kura wo krono be gina so enyina so ebekọ boni o ebekọ papa o eti na asem bi esi a ohene se me ko oman Okomfo ho na Okomfo na kire die ntia ma sa asudie na ba oman nim no odi hu musuo ama ohene na ohene na yedai akoyi anu musuo timpanimfo se Okomfo kire musuo nanso ye mfana kokọ na yie
ete se yesi panyini soso kam na wodua ka mum yantie ne yo adehyeman ma eti wo hene akonya bi wo ho a na ya akonwa eya bosom no ntikura na ma akoro ne ye dai e baaye komfo bi kodi akonwa no a mini ho fo na mom so obi ye komfo na wo se kodi akonwa de eni akonwa mienu komfo eti bi ka se me ye komfo ma sa kodi akonwa abra akonwa no enye abusum konwa dada efi se Asante memo ya konwa bia ene bosom ne nam akonwa no de edi ka mo obi amfa hye na dwuno mo eye bosom dada sunsum dada etu obi se bi di akonwa na mengu nsa otesa aboa se bi onitire obi se me ye ohene me de mengu nsa se wonim se wo ye ohene na wontimi mengu nsa de a eho hia so bebe ofisi akonwa no sunsum enu ntine se ya de ni kodi akonwa tie de ye ya de ni ye dai kodi akonwa ada esesi a wuliti we nya akonwa so rotie Bleto to nya akonwa so na tie to ntia akonwa so obi ati akonwa so dada ada na esi de obi kodi akonwa ye wo akonwa ane wo de yi akonwa efise akonwa bia ye bosom akonwa sunsum ni tumi sunsum bia bosom bia ni akonwa ne nam enti wo hene bia no na konwa pa wo hene kase bia owo ye bibi memu ha na konwa di mu bia no bosom da akonwa no ho efise bosom no ne ba akonwa ne chidom bosom no ne kire ede a omonye eduru de ede a ye kosoa bosom no na wa kire bosom no bi wo mpa bosom no ne di akonwa no ye de ko okon je sa akonwa no enkunim de ne nkankro to wa ohine bitumi de sesi ne bo se me ne na asomasi me na me yese ye na no yese na ye bosom bia e bata akonwa no adesema mo ntie ne ye o te Okomfo Anokye se no ofre ukugwa memu a ekoba ne sei e na oba Asante memu a wa anko biem wa ansa anko biem wa anko biem nyina echi no so no ye sa de ne kodi akonwa a wo ye wo hina na otoso enan e wa agona ye nhwai Okomfo Anokye kodi akonwa no ya ye kan nyina de bebesie no na hemfu bia de akonwa ndada otoso nan enti mo be kire me se no otoso nan no na sabio sabla ne yewura opemso kafra na me modin wi akasa kafra sabi kafra mi wura wada wuroma woni wo hena ye modin fan kasem enne ne nipa ni nsade enne ne nipa mu ade enne ne nipa tutu amamle ni amani ase na sabia mu sabia nyaado o hena ye moni din fan kasem yimodin emfan kasem asem na meka choro ya hintasem akire mekere wade kro ene asekire waye mi wura wada wuroma na wo be kire me se enya bia no na opemso eje akonwa ne firi asenefo wo agona nsem ena de ma Okomfo Anokye ebedi ya na hemfom yensa ena na abedi a ono koto so nan ana ahoso so ya asem so ye question eno so ya asem ena owu ye na ka abusuan mu ana so owu ye ena eye efa henefa wahunu Abakosem so kire se Okomfo Anokye omo boni maame din ni papa din kura ofiri mu na omo sa so sidi so bia se Okomfo Anokye ukugwa okopie ye no enka le se na munim se ahenie ene bosomsam ni tumi kase na ano na wo denkyransem nti no eho na ye hemfo no na omo kosua ahenie amamre ni amane wati ase ti Okomfo Anokye ya de ne ko akomtete efra Asante memo ne ko ye na ne nkom hyane ne ma bi okoye na ohene ne chi ne tu afiase ena opemso a odikai eko ho a oroso kopie no so a o hyane nkom nti no o saa de ne ba ne nchi muntia ne ye ena o saa de ne ye dai e ba ne nchi cheze kunturu hwe a nchi na eko nchi a na eko fi so okoduru ya opemso no odikai no okopie no so a o hyane nkom de ne ba ye no na chese o saa de na ba ne nchi Aren one franco krobia. Ade ti one franco krobia so. One franco transfer maso. One ko transfer one. What dey here first say you free mentia na buy. Go be pay mentia. Asante memu ha. O free mentia e be hye ne a akwa mentia no enie tafo pankro no kroflom enie kroflom eni tafo. Tafo nie e na osa ho pankro no. Oko pankro no adablaka ye san ho. Oko ehwa emeduma osan ho oko asinua osan ho oko fade yesan ho mamponten so a sa osan ho oduro mamponten so kura so a ye wo branches beble ho fade mpo no ye wo adwuma kase ye wo soaduro ye wo wase wonamua timi so kofo bepia bo abuja
ebepia bepie offense kwem komfo Anokye wa anko uduru mamponten so afa wo uduru so a uduru mamponten a mamponten no wade adwuma kaase nie ore say enkonko ahodo ono baabi a yensu kasie ba akon ewoyi antoa nyama baabi antoa nie ono ho enamua timi so pie mu akopie dwoso wa anko ho ena okoten no oduru mamponten no ena oko aboa so wa antena ho otra ntonso wa antena ho somaso nkwanta asomaso nkwanta so na ebletio ba kwasi twuma Mandela asomaso kra wa so so a okotena ho kakra wa antena ho odi hene no a wo ye na adwuma no wa antena ho okoye nyankama de ne ade so wa asomaso ye de sa history so bebremo eno kra de odu asomaso nkwanta so a wa antena ho asomaso nkwanta se wo safo ye wo Anokye komem ho ye aha kasem dumakwai wona mu akopie ye hin kase baabi a eyiwo dwaben wantre dwaben o tre dwaben de kwa o kwa afija asenum de ko nyina de ko kumawu wanfa ho ena ye ntoa so oduru asomaso nkwantambo a ena otwa mu wantra ho eduru kuna ena oduru kuna wantra ho ofiri kuna tano dumase wantra ho koduru aguna ena koduru aguna ekoba ne se ne pre ko aguna nko na ere ye de ko kotena ye eno see point oduru aguna no so kura no wantwam ankotere krofon so ankwa aguna saman ankwa ankosi afijase wankwa jamase wankwa ankosi mampon ya hinkuro kase a ede otete a na esunsun kuro mampon ho so a wankotena ho di aguna ena aguna so no na nya aguna na ye se ba bi a ye sabi busum kuro a na ye nwanwa bi a ye nwanwa nye ko kase waka ye ko kase bi asoso komfo Anokye kuro na ma aguna sabi aguna ti go fra wuku ekoba ne sei enya bibia ho bi pra ko aho no kokoso ye ena ekoba ne sei ena obreko de gem ya wosaso kodi akonwa etiefo se obi kan asem bi a efo ba bi no sabio ye tie no ne ye de ni so ye dey efem adesema mo hwe na Kesse TV ya mu tie na o ya de Kesse me nkyerɛkyerɛ me ye nyina munim de ekɔ na munim de eba sɛ ye papa sɛ ye bɔne mu na munim asema ye kan mu ankasa mo nhwɛ na ye de asem no mo mfa mo amo sɛ mo ye piem na mo nyeje asem no so kɔ aguna ehini bepem ne ya saa Anokye no frempon Anokye no de wawu kura hye fridge mu saa na o ye den ode eno da nkyɛn a Abakosem a omokoye ye ne nhwemo omokoye nyina no Okomfo Anokye ne yere ye bo ne din ye bo ne madin enye nansen kura na ne yenim se Okomfo Anokye kura ye dey se wo na na yiwom so ofri jamase wati ase se nye ya na Kesse TV a ene Abakosem a tetesem ne adomankuma sema ye kofa de ba ya se be ye wura mu ape Okomfo Anokye na Abakosem pa ye kronkron a ene fia na ofri mu ye nim se Okomfo Anokye kura se wo be wale wo yi se no oba wo wati bi da wo ko sofo awie a wo kan Okomfo Anokye wonim se Okomfo Anokye wo yi wonim da onte da esrewa udi ule mu a no odi ule na abosomsem ne wo asem ne de ya no say ya mfa sori sika enye o lie enti misro ko sofo awia di ule na say mfa sori sika wa na aka ye u preach ye de ya wo tibi kasa ya kama ye se nyankopon bo wiase kora na aka ho ento so wo say ye mfa sori sika ehwe yalefo ye mfa hwe asori ma ye mfa hwe se me bada hospital ye mfa sori sika bi nkohwe no na ento so no wa o bible no say de wo su ne nyadai eni ni nsu bible say emra afori boni mu no afodi omubo ye nkofo sika fotu sika mpempem no oba ekunani no ne de na so nyame ni efiri se de yi ofiri ni pem ene na komam ene oyi de onyina osofo awie yi wantima ntu hofo o si asori sika ye mfa hwe enipa ye mfa hwe yalefo yo beto collection no ne ho kire no aye fa bi ma no ko bible no ne di ulem na ba bi a wo de ko no ebe kaka no behunu asama mi kan se nye na Kesse TV a wonim se Okomfo Anokye kura wo da wontime medwo wonum emeka se wonim wonya nhwehwemu bia hui te na wate na wo ka bie eno so go bible mu aye enkenkan so afọdebọ eso obi aka na meka bie eno so go bible ensema wo ka no se Okomfo Anokye no ye de obi kura se wo se no yo ofiri minim de se no kwese nya no kura Okomfo Anokye enya bia no e bible ne kuta omu no ana e pa cha se pa o be bi di ulem na Okomfo Anokye lie de ye ni aye lie
na yempe no kure wo mu no me pa cha opi na so sika na wagye dia yes e dia toka kese how a wo start your preaching hu wo start be yes of wo preaching nyina minim we dey asa wo onsem a wo kan ye nyina minim wo grudge ana and the grudge papa mu kama ho be kan ni to wo preaching wo huru mi sro kotoko ene me sro no ntuwo asante say mi sro kotoko ene me sro no ntuwo o preaching mi hu ni fe say o preaching na so nte aso ensem a o kan ye no ene na isika ekuta no ene ebo abula o kan ya kopem say obi kura preach a no daka kese mi ni niama osofo kura kan se kesofo kura nya sika tam enso ne sika awo no wo che sofo ne fa enti nsem a preach ya wo sha ase ade ba nyina no ene sansem ni nyina no wabuso enti nyankopon pia na osofo dulem na komfo Anokye kura no ya bakosam no aye ekoye na ma komfo Anokye se obewale ewowoi ewoma ya obi amponim enti adenti na asam a aguna asene adehye no ensem omo kan enye nokure o maka kire komfo Anokye ni maame din ni papa din ni kurom enye fake onuanom akonwa obedi ye ebre obedi ye ohene ahodo a ebedi ye okoto so nan enu achi owu ye o mabedi di ye ne niam obeye ye ya na ye akonwa na ofiri dada na o ma kire akoti se wo kwa ne de eye pie na okopie okoye akomtete se ede obi me ko krache ko na akotete na ade akotete akom no na ofiri ho na me firi ho na se me ko nkransa me ko krache de ntem ekosua akom wie last akom kra ye bebo ma te krache de ntem wada woro ma obo mu yene me chiawo krache abudurofo monkra brewani ase kadentwen mu nyina me chia mu nyina enamua kosi nkwanta ohia mankyene eho nyina me mo nyina ye krache nkronkron me chia obi a krache de ntebosomfo me fa akonya iso no me de achiawo e chia mu nyina wada woro ma kwamkuma kwame akwasi we America krache dente abosomfo no krache Mandela krache me ho na mko wi akomo ho na krache dente ene wota no ho ho na akọ university ho na me ko University of Agony University of Akom ho na akọ wi ho na mko wi krache dente obo mo hene ono ne bosomo a oni onsi komfo so onkasa de be dia no onsi komfo se komfo bosomo ba komfo so a okasa o mokoya amane ni nyina ya amamla ebo kese bosomo ne tibuonim ono abeti se dede bi fire kire ba na wosom na wa krenkren na bosom ne ba na obeti se ken e ho na hu se yes onyankopon bo ade no obo bibi nana me ntwawa no unim se komfo Anokye na bakosem a ekosua na agona no e kire yen se kwan a o kato ho se kwan a na wo faase obedi nade no wa me ehunu na daka mrenti no na wo faase no so ye ehunu na daka mra ti abakosem wa agona se ba bia ne wo faase no siaw no okowu ye no obi wo wura abuo wo mu ye enei dabone uduru ho a wo tese ntwene ne ade uduru ho se dabone ebo fom wo agona enti wuru abakosem na so tie we na abakosem wo kira pan obi nso be kan se obi nso ma comment bi se bi yewura opemso ekwa ukugwa ede bende be okwa ukugwa enye nwanwa efiso opemso eho no kosia ye unim yewura opemso yi na ade ba ko a mani gire ho pa bleto onim this oka papa lo onkaye enna wabeka tete atempo no enti ade bia na ye tete ade bia no opese oyipie papa no opese oyipie wo kai hu se sabia mu sebenya ado bre bia atwam eho no kofa obiri konfo ade ba ye what you say enti se wo ko ho a enya nwanwa kopim se ye bekwa ukugwa ni ade ukugwa asoso Abakosem beba no saa bele no ana atiefo ye be sone so ni aka bia bomu ni aka de susu ade bode ho ye hu de susu ade bode ho ebe fa pia eti kopim se ye benya hwemu no ye nya hwemu no de ye nim se ko Anokye so fragona pia ahefo kopim se ye be nhwehwemu ni akwa ukugwa ne bia wo mu wasem foforo bi se ye de tu dwa so obi meka no obi ameka ye de ye kasi bi so people sabe be ye drone de be kasi Okomfo Anokye ofragona to hwe na tie yan obehunu me sorry me de ntia sonko e ma teacher kwa bia sonoma so wono ne ko na kache a okofa Okomfo Anokye ho asem e ba ya enei ama Ghana fo dodo no ani bu om ho so se na ne ye wo nipa bi sei a wo beboa ma Asante man ene agonaman ne Ghana man e fa ne ntuma pefra akwa bi so adenti na ye nhwehwe na kira kwan apagya answer na obo no asoma no bekwa wie no
de se mama misamo mfa ncha me ama no asama to na wura finance akofa yinchi me mfa blame mo obi ase aguna man ni adehye no ensama akwa ba nyina no se aguna adehye no omutimi si hu ginaye esi ni po ena ka komfo Anokye samle kwa ke won museum kese pa wa aguna and ye kese fa e tole center kese pa nka nkrofo betu baba to e dia benya so ne ma hodo be wa nye bia wu aguna sha wo ba aguna ne sa adehye no e de wo kyew ne ma bia no so ne komfo Anokye ye do ko ba bia he komfo Anokye wo be Anokye ba bia eduru dabone a sebi oni panti o kwa ye bretu mo na ye botwe ni sei gegen ya e o se sia ye adwuma ne chese aguna na nkasa no ko mu obibi papa bi na me mfa blame ma obi ase aguna de hye no ana ama we nyina basa asena de hye wa aguna asena de hye wa aguna fi se kasa am ne ka we nyina no nye ne se ebi tutu na basa ne srei ebi di sei de enim enti se ka ye St. Luke ana setima ka kasa am ne ye jeje no so ai St. Komfo Anokye de ye jeje no so Komfo Anokye okopi abrochi mema nka omo nkasa Jesus ko na yakopon kro oba de kasa so ba bibi memu de oye bonsam what you say read the Bible kra ko Bible mutru pa Yes Christo no so no ye komfo no ye komfo bato ye mfensi ya asaba na meka ahwefo ye mfensi ya betio ahwefo me si ye Yes Christo wonu me se no ye muati akomfo ahwefo ye mfensi ya na se meka asaba na to me say Yes Christo no bra onye no ye komfo o me se wona ne Africa da ubo so mwana ase onye ni Bible no nsem bebre omo dane yo enu ntina Bible Israel for no kokko a no bota no no mo de kokko no tano a no mo se omo se apomadaka ya friend da tano we say we onyankopon no oti adakam ahefo ye mfa oti adakam medium so da wan fa apomadaka na kokko no odi nkugu ayo wonso akọfa Elizabeth wadawroma koso ana he na kase ti say enya bia no ede mamo enya bia no bisa say Yesu no nyankopon no oti apomadakam no oti adakam no oti petituam ye de besia ahefo ye di si ha na momo pa Abakosem pa mu Abakosem a nyese ye wurowuro ye ho nyese ye joking ne ye keken ka ho na mom Abakosem mu Abakosem hwe na Kesse TV subscribe na fama enu abi hwe bi woso a wo pese bi Abakosem bi wo kromu ne ekoyi ba no frɛ number no a egu screen ase no na ene na nani ho nkomo e ba kotwa e de aba san se ye pa e be hu nti ene ye kyekere boa ena no mienu ka bo mu a ena de ye hwehwe de ye pɛ no ye betimi ahunu mi di breto ba kwasi twumasi Mandela ye be san hia bio koso ana hwe na Kesse TV ye da mo ase